Yamu akwaba Emra Ghana News TV so nyankopon sha no ntine ni munchao semre bia okoso ana okan ye ho na ene ye nua ba Tracey Boakye oba so no oba ne ho ofe oba owachi munyam nani ani munyam ahofe adwa no oba actress oba chese she's into all kind of businesses, delivery service, aduane chese nsem bebre enwuma odi ye ho adwuma de enya asem ketwa na yenua ba yi oyesini twani asini twa adwuma na eno wo mu recently cry ni movie ba kwa eba abonten a amanfo chese o sister yi wa making a big time baby mama na o hwese ne mai roro mo ho calibos no mu o chale movie no na ekoyie pa ama yenya ne ntesa brofu bi kra abetoko sika omoto e de gaganto one ama yenua ba yi na mu kra de saska bi akanka bomu akoto dan na Tracey Boakye ahofe so no oba nanim ani nachi obi ani ho owani monyam wachi monyam ni esisi ne bo pa setie ni watermelon akese na chi nso de yenka no ba na ti kwati so obi anim na me kan yes ye kekafu ani ekeka madampan ye nua ba yi ye cameras chinchin patesa ye camera koto Tracey Boakye so na unim ni ano ye abranti ya obo natina get prema ni otese me sorry ano pa ntade ye hyehye me nyira yonso obi a yehwe me Fameye na Fameye ne yensa asi Tracey Boakye so a wone no edam pamu a yennim ade kompote omo ye but ohwa ase esini was ohwe video na Fameye eni no edidi nkomo na mra Tracey posti sa video yi asemo kan ne se o wakosra ne boy ewo ne single room mu a che se ododie ewa kumam ne any boundaries but Kofu okra kan se Tracey the boyfriend any former president John Dramani Mahama ebi kire se ni nua che se animguase sa no mu gu ye nua ba Tracey Boakye nanso ye de wa wani tia se nsem sa na ya ne nso so ba sa adidi mi susu se esini because me hu se camera si ne so movie ohia ni bebe e mama emu de wan ena ebesele pa Ghana News TV so nie chewadwen e wadwen che box ni mu e wase ho comment box ni mu ase ho na afi bo modin a se uye Tracey Boakye fana na ne success a oye no adwuma oye ni nyankopon hwa hwa no wani gye ho a bo modin a ne yen share na yen celebrating whilst otiase ma yen twen emaningu ansa ne celebrating. She is one of the hard working Ghanaian ladies so far mahu ewo ye movie industry ni say obo ne homodin pa uyi ada mpanyifo bi omo so bo mo homodin ewo cine industry ni mu a Tracey Boakye is one in a million. I tell you, or a very young, energetic, and she has the focus. Just say nani da botae bi so a metimu se sa botae no nam so a obi wie ne kama pa nyankopon hia no ne dwuma de oye nyina nyame hia so na onkoso a excel Ghana fo momien kan ye nuanom ho asempa bribia ye hu se wa ye bone abone ne ye hu kan yen ka papa na omoye no na afi ye nya ye bone no na obaifo se wo kwa asori dem no akọ ka kire obosofo se obaifo bi haw anase ukọ onkyere obaifo ko a owo fi a menua ehun hia se obekọ asori dem akobisa sa asem no ne obeye sa test simple yi na obeye se ne edikan se onyonko edi yaw na se sa abre no wani gia na se mra nani age no ehuru akoma na obufu a menua obaifo bi ani ho chen wo ye baifo kona ko bompa yesire nyankopon no ntutu sa ho mfini mfiri mu Ghana News TV so nie yeda asese mre bia no ukoso ana hwe so ne ye adwen a share video yi na share comment nso senso ne ye nya adwen a bomodian na tren ba bia yetosin a obetimi a tren no ateneten am yetimi akorete ye ho ye hwe Tracey Boakye eye video a one Fameye ye kire wo mu a na omoda mpa so no ye nsan enkohwe biem.
always bringing different women into the house. And immediately they get there, he just loves me. Do you know how I fought in the house today before coming home? Really? What happened? Because the woman he has brought there, claiming she's a business partner, blah blah blah. You know, he's a cheat. Yes, one thing. You are, and they tell you, say, if you're doing things, I'll make you the mind. Right now, I did here for you. As I say, anything will go happen, just forget that. So if you say, I did here, I will put you down. So make anything